a me kyerɛ haha any nnua any dubuna ni spiritually ni ye ye be san kyerɛ physically nyama eye odofo tie me ni ameka ne sɛ me di odifo akwasi antwi ti ase sɛ wo yi sunsum sɛ mfi wabra bomu a wo te sɛ tentirehuru ɛne atie sɛbsɛb ahya woni su kora wo mfa so sen sɛ wo ye kristoni na woni sunsum bambo bia me se ahya woni ɛso wo mfa so ɛsen nti gebere ne nya abotre na ye metre edua yi na bobre ene ni su na afa unamo a wahu nyuma eye na afa unamo a bibi to na ebi a wodi bia pon ho ban na wodi bia twitwa agye wo ho nti sabiri mepese omampani na kufu ado mechia wo na afa de ma mechia yen Alan Cash Alan Primai Alan meba abaye nyuma pa Ghana mechia wo afa onyame tia se na onyame sunsum kire ye kwan mepa cho mema na mo mema wu mu ntie na mo kye nso ye be kire no na ye be man ho kwan no enye wo ho bona enne kura amasa de me ba bia san ba nwuram a wono so kura no se papa mani ju nwuma no me so me kura bia se etime de boa ne nkoye se odi fon kwade bia me manim nkwa na hu na wo frɛ tie me orofo ye kase eye dia ye nkase ye dia eye me dia ye nkase ye dia ade wo a ewo ode hye enhia kwa nkase bra me no ntena matwinwa so agye se ode hye ema akoa ekwan ba bi tena ntiti ade enye wo dia no enye wo dia no ye wo dia no utumi wo bi de cha eye nhira eni nti no difo nyame adome a me ntena so me nyanya atwom na me kuso akyere ntitie me na pagya wo bre na twen na hwe na wo sampa papa me da so akyere nyama pa nti me enko commercial break ne ba onyame be kese ne yakoso akyere nyama na medical ma me ba na hya ase akasa kakra no kasa wi a na afa ye de sunsum de na be dwerem na afa agye wo nsam na wonam a waye mfaso na waye nhira odofo ye nkomra yo etie for me kwaya masamba eneso so medikan ama papa pof akasa no kasa wia odi for na me sunsum de atato papa pof ene ye hwe ekwekwadua no ede na wonim adua yi nyuma ba na etimi die me pesa wo kire tie for na tie for wo de ni so odua no eye dua bi a no kwasem ni etimi ene eye niema bebre thank you especially oba na obi anem ewo ekuro oba wawo na onwa na de manwa ye de niema bi keka ho a ame adom sene etie bia no benya ho afisane enu akiri no nso bema mu nso ayemre ana ekurom etimi kuro pa enu nso odi ya eboboa ma wanya ho ayede ayalesa nti sa dua wenya dua mfa ne se esi wokwa enu nti se behwe enu bia esi wo na esu a enu na efre no kue ni su no na enuma aguso pa enuma nkoso kwa because of ayalesa nti nkoto aboa no ma so ogya hospital so kwa ayalesa enso na munua we mu nti anoma yare esumpo a na okodinum ni suo na ewo ne frawa ni mu keke mpo a anoma no anya oje ade na ben na de ye den ye gya na bobom nti odofo se muhunu se adua we ya eye kue ni suo no a no kwasem ni eye niema bebre a chance wanje unim ni eka ena obe waje se wodi wohunu se adua we nti ana adua na nim ni eye se onim ni eye pa de anka de bi anka abedua bi de age ban ye wa kura ase ne ye ban bi ana bi wom ensan se wo bo ne bena kura na ade dudu a saya de nti papa to asomom yo me dase abi se eno na me ba ya kan nti me yento aso na me mfa sunsum sem ne mfa kan ma me pa choti waka oso ba wawo ye de haban bi ka ho na ye de sigya so na ye de aye nkwan de ama na wanom oba ne be fefefe se wan hwe kora ba san akotwa ho akwanyem no orofo wasan keka se be ma wo ye mmere wo mpam no ekum be ma bi wa ne be ma mo ekuru ne be ma bi ya kuru me pa choti be ma bi ya ne to kwan abi no be ma bi ya to kwan abi me kan obi wa se manom capsules na ma bre me pa choti to kwan na abi untumi mo adwuma wo mpam me pa choti be kwekwe bi se be den be pa no bi na fala tagin nketo ne bi fra na sabanto amienu pe ye ne ansa na ansa wo to kwan ne bedwom ama watuma badwuma wo mpam me se wo to kwan be den e bedwom
ama wetima bom adwuma yɛn obi a wohwɛ mo abrochiri bia no me pa cho se aduro we nko na pade ye betime meli nso de a e bia no anya nyama na ye ka se ada tege ne ade so obenya ho nko ade a onsaba na se betime de meli ana se age ntini nkra age nsem trede a enna wo ba Ghana na ma hwɛ ne ya wo ho adwuma afa yɛn san to aso obi se papa me ye obi a me so dai basa me so dai basa me pa cho oba kwekwe na se me pa cho timi ade obe you tete coins ene ba beto ase wo de tete coins to ase ya fe gwa ne bona no me ba cho fa kwhye usumi hu na da so e da basa ne nyina betwa ama fa hu de eden aye wo de ne America ne se obofo ne awurade me si me din ni prophet Erica Kwasiantwi ye gi sunsum 70 ye gi prophetic edie ne America ne se ade bia wo pani sibre no kisikuro atu ewu wa mia ba cho brekwekwe ne nchen na be pani ntini no na de horo ho na si ni so saa si na ba ne saa si ntini so na yama ne mfe na fa enwa nkpebiri nwa nsuo fa fra na fa tare kuru no so ensan ye den ema bi kuru no bewu ama ase ya den atu na wewu nya no bia se me pese wo subscribe channel no na wo share channel no na follow channel no na ye nhira ede ma wo okase ne awurade o me se okase ne den oni awurade na den osomfo nso ne oketwa osomfo ene oketwa me pa cho tie me be papa de na okeke me se oba obosome eti atu sa moja tu sa mane ntwa me pa cha be fa kwekwe na haba no fa sigya so na na pa bia no nsuo ni sa me pa cho ebetwa ama ho ato obi se papa odaye henia be ma de ka se henia odaye da ma ya se papa na ntete se koto me pa cho waduruni na broni aka nsan fibroid me pa cho waduruni betwa nua no kukuom me se nua no kukuom na afei fa hwentia me koni ade agu so me pa cho ebe nane ema na firi ho ema ade ho ne America ne se me so somfo ne ketwa no na okose ene awurade tie na hwehwe dikoso adi machi she video yi nsaka fama obi no obi nso fama obi na afei fa ho die yeden emra obi se papa asema okeka de mentia sie papa me yira yare saa ye nachi se ye hu anu sibire me pa chaw tie me ekwekwe ni me se brase wo de titiska na atwene wa chini ba ko nson na de ba wo de ba na de begu ase me pa chaw brase ntem sa na flower ni bi tigu fon watimi asesa flower ni ade ye hia pa afa wo sesa kofi me pa chaw yama ne mfe na fa nkuto fra ne ala tagye ne ketwa no afa fasra nipa na yare da ho ababra de na chiama ne nipa duo ntimi nso fa chi me se chi na yare chia wa chia bre fa we sra no wo de sra ne pe odofo fa hodie be ye wodea ogie be ye wodea na wasre na odi aseda ade abrobi me ba cho enye se bia me ho na ateme na me cheche we free obeka sa papa wagimi ana okusu cheche we free me pa cho ti me se wo ti wo tema ne odoma ni pa obekoso a kire nyama pase ade amasa fo wrade ne America ne se oboafo ne Jacob Nyankopon odimafo no yokese koswara edi attention TV echi koswara subscribe koswara share be videos na o share videos abaye hira ti maba nwura mahame koswara achire me pa jo belas papa na ne sahaba wo so ahaba no so ampa eye adwuma awani eden eye adwuma enti tie ni ye obi se papa me sira wa cheche na ahaba no so ede den ampa TV o obeka se papa me sira wo me obi a yade take me nipadua so ye twa me nipadua anua ye twa me to anua ma ya nsawo na gumene nko ampa enko unya ade e beboa wo na haba na ye ba so me pa cho yam wo yam na haba na nko afa de e friend sofi wonim sofi o wa sofi re be se fa sofi ala ta for de bagana sofi be pa cha fa fra na yam man mfe na tinkutu kakra bi fa fra afa fa se de padua no fa se de padua na asai no adua na jo no atam se kan dwunu se ne o dwi tilapia ho no udwi tilapia ehono okase ne awurade wate oketwa na osomfo no oni padua na watwera se ko bi no enye sa bium ni nyina be firi ho amanunyam aba obi se papa me nsam dua ne keka me sika gina me nsam a enye yie me pagya na age agu tiemi mesrawo pena ha ban de bi na fesi gya so na nua onua anapa no enkaso bia no hwegu kukum ntumi nwara obaketim hwegu kukum uhwegu kukum a fodi abatum na fasi wade an ebo anadwo to fa dware wo
ebo anadwo to fa dware ho na hwe Nyankopɔn sankyere ne abɛyɛ ama obi apɛ favor wonya favor me se wa den wa pɛ favor wonya favor wa bresa agye se Jacob Nyankopɔn ɛno so wo badua na se a wo de tender stone ɛna ɛba na wo de abeto ase na wakasa sɛ ekuekue ɛma no ma aba so de a ɛnuonyam ne fa ahodie mmra wo so obi ante wonka sɛ na no ma wo de ekuekue so musu etwetwetwetwe ɔma no mu nsuo na ɛnuonyam aba saa na wo so ɛnuonyam ɛnya wo de a wo de tender ne to ase a me pa kyɛw wai ne bono ne bi na fa kosigya so anadwo bia fa nyinya gum na fa dware onipadua onyame ɛbɛyɛ wo kɛseɛ na ɛnuonyam kɛseɛ aba mesrawo ne ame kan sɛ ɛnhyɛ ho akɔmfo eni ho awu na sɛ Kristo ti ase a odifo bɛkɔ so akyerɛkyerɛ na ma yɛ nyamapa na me kan sɛ wei ɔkɛseɛ ɛne Awurade wɔn sɛ ne nipadua ya wawai saa ya wawai ho na hwɛ asɛ ya wawai ɛni tira me sɛ adeɛ bi wɔ me kyerɛkyerɛ wɔn kan ne me nya adeɛ ne practical fa me kyerɛ wa me yɛ hwɛ nti ne maba nwiram me sɛ maba yɛmfa nwiram sɛ mɛboa wo na wo so ahu na onyame ayɛ kɛseɛ obi a yɛsɛ bɛyɛ operation ebajuti ebe operation anapetutu tuni ukunu mo sormen kaso bia no hamra chene maba wa bi me ba chaw fegu nso de me ha ho kra no fegu nso mu saa suru nso na de egu mu saa wi na onum nso after operation to ebe firi ho okase ne urade wate osomfo ne ketwa no onyame me de me osomfo onyame de maame ena me so me kyerɛkyerɛ okase ene urade me se operation ye nya obi ho beto benya okie na wonya fa ahodie sabre Kristo ti ase a onhye wodin na onye wie media ne prophet Erika Kwasi Antwi ne ame kan se kosoara edi machi na hwe menwumadi a onyame de adome na so fa bi na fa bo nipa onyame ya okase onya okase kase mu kase pa meda se peace shalom bye bye.